Wafini papa. Kafra. Ah. Who ya kokoda? Na do on ko wa wai. Papa, mama sikana from my papa. Mema obi. Na die de ma hwe. If you titi, mama kasa no. Se be we pen mu che, what to kwa me bre. If you na mama kasa. Abrantie na oba hasi. Enye se na malam ti o. Malam mo ke hye yo. Malam nye se na wote. Malam fu no mo ka no kro. Amanfum ne di adwan huma akataka no mu ye fi malam. Enye se na malam ti o. Aya za na oba yo fi ura mo ni na ho. David ya bono. Ah, ne ti nipa ka wo so mo se. Wish. Wo so mo se, maliji. Ya fe me pa. David ya bono hwe plasta ka se tale ne ha. Hwe pa ne gibe fua. Ye. Na ne mutimi ye. Anke no mutimi kwatena TV so ka sen mam sen mam. Ai no mun sen mam ya san me ne ka sen ya. David, we de ne nokore. Ya bono. Wo de onim. Se de aye no. Sika na wo sem sa pe fufu. Ah, if you wura. Ti me ye me pe fufu ma. Me de na ma dakora. Na me bra de chese. Yey. Ma me ko se me fra makafo ni bia. If you wura. Nti ade a wo ye penti ye. Ana untie ni bossa. Nyi na wonyina kahwe me hwe wo me dwanyame. David de wo bu me awi. Ah, me mo fi wura. Se me kase me nyi na wonyina chame anka bo me bu. David wo bu me. Wo de ma no kokotwe. Because if you to na me tu me ti. No Menfa because who me etim efia hanom se ma hwe ne bentu ase a wo a wo besa aka. Ya wo kanya me na mefa. Efia wura, minim de mahuno. Wo de tren ne di ogege skin na wi na wo be tren de wo be ko. Wo so do di gugu kom se en kapon gugu kom. Wo di gugu kom nyeme. Ka ba ka so ka asesa no. Wo de first kan san to bi mala. Na de be fama sa akọ we ni. Ameme wo so sa na be na wo de be ma na didi am so kon kro me fa so am obi abeda da wa ni wo se ska wo. Wo special wa di. Education ye de tibia. Sofo. I want you power. Mama trust you answer. Mama trust. Era ade woni ntete ya wo fia no. Ye sofo ya za. Me. Wo ye sofo sa ye ayi konfo. Me ye sofo. O ba ha na so dem no aba. Ah, koja wo machina. Ade. Ah wo bua wonye. Wonye. Me pede wo ye no. Wa hwe ade a metie gu ho kura wo mpe. Wate. Ye ni free ni masem no. Ah? Wo ba obi ho no wo ba won tena se mpo mo amane. Wo ba so beguma ni mu ase ana. Debi na wo ye sofo. Na fe de na wo sa be ye ayi. Ibusa so dem no aba no. Ha? Me ye sofo dia so ye ma so ba. Na ha wa mane. Wo chirim re chiri kusi wa mane ye si so. Wo no tum na menya kwan. Wo ba busam ni ye nchire na wonim. Na no ba mi fie. Na de kokko bi bo wu mu a. Abranti e de wo ba mi fie ho. Ti na mu na mu bu basabasa no. Wo ye mimia wo ye mata kakra. Wo ye mimia ketwa. Ye ntafo adoma chade wo ye fie no obia no bebe odene de fa odene de fa sofodie mesome dem de fa konfodie ye nyina so ye adwuma enti hweye so okuhunu na behume na odene din be freme be ke kansem twa mempoa uhumi ye mesrawo hu hada ti na matema ni mu amawo no ka obehume ba bi pa anti wo ye konfo akwaba ya sofo Jane do na o se frame so fu bi ewra hwe no nsam yew na abokishi amesane kishi kwaso e kwaso de boko em se mi fi asemi wonim dada me ma wo fie da medical catches ni pa o kana asem nyamia enti bo amane na ka kum ye gine kokko no so te wa mi muso obia na so for me ho ofio me Nana, you. Senya wadi eno de mame ento aso. Na me fie. E fie me mame de agya me. Me tu kwan na me bae Nigeria na me wo. Agege. Ai. Na me bae no. Ya si sunsun bi so le na nam ho ne ade. We yi twam te se de na no bae sofo nua ba akono kafro nana. Unua ba akono sofo no kura eba ho ni ade ne nkrofo chese sunsum no na ya hwia ye nhunu ni twabre ene obi kire me to obi kire me ne se me se de bi se konfo bi wa ha na obetimi o se wo ye odin obetimi de ene me ba ya ma be hu se wa sofo ya wo ba afie to akoma to yem de twitwa won sam so aha ye nye baachi ye wo kanyina sebe empanyine se
asɛm ketewa yɛde gyina na hwɛ na asɛm kɛseɛ so yɛde tɔhwe ɛna hwɛ bibi ham wɔ mu fie mesenye sɛ wo kan nana te wo tu ho na mɔn sɛ mpani sɛ wote fa konkora na wote wadeɛ so abere o ɛyɛ sɛ wotu na mɔn wankɔ baabi bɔne ahadeɛ asɛm na te sɛdeɛ kora akokɔ yɛ tente sɛdeɛ mpani sɛ kɛntɛn ɛne yɛde bua no na sɛ bia so na wɔyɛde sika atwam ano ne yɛde ka mehwɛ mu ama wo amadwen ne mpanimfoɔ bɛdi nkɔmmɔ na ne yɛbɛkɔ so biara no wɔmbɛtwa ho mfoni de akyerɛ me ɛno akyi yɛbɛhyia na ne yɛwɔ hɔ biara no mede ato w'anim sɛ bibi korɔ wɔ ha wɔ no wɔso ɔyɛ apɔ so a ahadeɛ wobɛgye mu ai so wɔse wɔde paa aha wɔbɛyɛ mmerɛ nana ka mɛda wase aha tumi a wɔso wɔ no deɛ wabɛn na wahye na wobɛtumi yɛdifiti me ma obiom ameta me ne me mpanimfoɔ deɛ ɛneɛ saa da no na pawopafoɔ wɔmagyae agoo ɛwɔ kagyetia ɛneɛ saa da no na metifoɔ agyae abatirebɔ yes ɛneɛ na taxifoɔ wɔmagyae seesee sɛ passengers ɛfrɛ wɔ mo awura ka wakoma to yam bibi biara ɛkɔ ba nyinaa ɛba bɛwie aboboa no deɛ ɔsi ne kurowa no kuro foforɔ to aso wode ɛkɔ na kyɛ sɛ wo den sen sɔfo no bɛsɛ obiara deɛ ɔde ne tumi yɛ obɛgye ne deɛ di sɔfoɔ ɛde me deɛ yɛ akɔm wode de sɛ nana me din ne deɛ yɛfrɛ me Foxy baby baabi a wɔdwe wo saa de baby ai tena wo sa bonkum mehwɛ adeɛ wokɔ agege ansiw yie nana so me de nkapo bae ɛndeɛ sɛ ɛno ane gu kɔ mu yi ebi wɔ hɔ bi asɛ nkafoɔ kora sɛ bibia wɔ ne berɛ wotumi akɔ yo nana ɛneɛ nana mɛsrɛ so nana mɛsrɛ kwan wobɛte me nka wae yo Baba. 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 Hey. Today me ya winyi na wonte. Me ohu e chire papa. Ohu ma wo kra. Tina da no call 5 rounds. Ohu e chire. Oh, I had you why I wanted. Davi. Efiera. Efi. Ayiko. Hey, you be chia ka wo si fi mu so ya abukali to be abukali to bi be ma. You be chia ka what? You be chia ka. Wo dey from tino. Wo dey from tino. What? For for si wo sinu ni tino. What? You right now. Hey. Cha. Wo? You can't for me. Kafi different in some Wo bura ye dai. Na ya mansa wo bura ye dai. Akoma nyina ye wa. Wo kwa le wiase. Bibi hunu na wo. Suom. Ade ni woba. Davi sakra ma ko dia na ko twa de kuta Wono. Wo bota ya de ba fi na ne sei. Ye sasa. Obota ya de ba fi na ne sei. Wan katwi na ye odi no ade no whatever. Odi no ben shi oni suama. Obota ya de ba fi na sei.
Gwele. What? Mr. Ketri. I did your power back. Mr. Ketri. I put your friend one. So why should you home? I feel right. What you trying to do? What you name is time will get. Let me do it. Friend, I'll see if you're saying. Now what are you papa center? Also, Pacho, no, you and I mean, I won't say any time. Above phone, you know, oh, as I said, because we above phone, you know, woeful. Are they? I don't have woeful, and shut up woeful, and really woeful, just will be a woeful. and I said this was to this word also. Many of you so. Also, Pacho, I asked some Pacho. Soon, I must be in the fear. Send out on the catcher saying, no, premise one bra, my catching. Many didn't come up. Or by the same friend in said, the intended blue food dinner for your dinner hanging ammo. Can a tintin theatre won't walk with you one. Also, that you Was so more than castle no kuno. I bet will be behind them and now fetch any of that. Huh? I don't know, yes, sir. What come my brand in soon? She this is a new David in some mouth with Galley pa and above for a time at cheer. Cause I see a minute dinner, meaning sent for in your media. Me pench them. Shall I kill who free one be and Kawabia and Fatakis to be a to who free Sanya Manaho? To who free one a mom of Fraseno, Mono Strahim Yamudio. Was a mom of Frame upon one man in China, Yenum say, no Strahim, you what doing? About one or back catching them. Or more credit to Tina above 1 minute, Yama. Catch up by the mammy. Nukuno say Nukuna were free mono, and young boy the Kuno. Memon is in your body the Kuno was on the phone. I was in the Kuno. Memum, one a plenty be. One more say wine, one name me, no more Sicamo, I can't see be or more chicken. And until a simple country or bano. So one shall be more panacea. Yachi a good year beside, one from command. No, the commander wants to be your quine. No, to mean the CME. Now I'm trying to move in my bonnet home. Hush, and money a dear, or catch them. Hey, the says one shall win ye pet. Assemble Bowser. A dip to move for a banner who cry. Show hope. With the pivota, which when your bra, Sabra. My quack of 5 baby freeze dry about me fellows to be better or so. What it? But oh, hey, cat. It is in your Nakuna, Fala Savage, you fellas are. Hey, cat. The new to Quantaya pie. Semi power, the better beam. Minute that. Or they get minute. Or be a minute. Hey! It is in a commission to make a home in Kobe in Yadua. Hey! Rather than that, me, Finna will be here. We need to Quantaya. I will be unclear minute. For Passo and crowd the man to make a channel. One found Kumana, one walk so better than Kakanka. Kwame sempa oto wonsa frɛ me ntimi ya nam se minya de mi ye bia anto na na afem de bia na bibi wo ntimi pa che o me ba ya wo frɛ me na ntira me da se be de hie empanimfo se bibi ni wiase anke da anke yentupu na ke yentum kura ya asem hie nti na mafrɛ wo no se bimpanisi asem hie kura so yemfa nya ba tan wa ba ha yo beti mi no wati mi ye me madwuma bia me ye no ha bia na se bibi ku na me ye di ne hyew enti no ka asem ni wi a me wo se wo koye no no wa ye de wo se me so me ye no na ya ta akiri me ka kira wo na mo se me ni mpanimfo ba twetwe nkomo na wo kan me ni wo ma di nkomo ya da su ko awura sunsun ma na ne wa bre sebi nsemu a metete ye no ebi ani nyan
ni nyina ne se ye wo fie ho ababa bi wo fie ho ababa bi wo fie ho na no da na gina mo se ababa bi wo fie ho ababa ne se ne ho si ne ho so yie na sebi na de emaba we wo fie ho no do ba ko de ne to kasa ni kuno film ona ne to soso wo fie ho ono na no da na bi kire me se wono na ni kuno film cut na ni kuno na wo film no sebi mpani kire se oba na ye nia mo ho sembi e obema na chi enu nti na ma bema na kwa wonti ni ngongoda omo kire mu amesa abanti bi su wo fie ho a won so sole a odi ababa yi ntodwe na na mia me fie na mtimbi no me na me ka kire wo sebi obi su hu mo bi nkeka cat ni pani ni din baby that is it go baby ane yo ye na se che so like me for no me ho de nyo hu me oh baby so ya me je me kiansa me kan so much them no din kumo hey say ma peg what for about o ma me sakre o ma me ho peg moto na ade ma me tia so na me be kan kire wo no endura enwere sofo no be fia na se wo ni pa boni ni sa hey ti ja na me kasa wo ni pa boni ni sa wo ni pa boni ni papa enti je fi edi pa na men kan kire wo edi na maya de bia bo mitisu se ma san ye hey tie oh ina sofo ni ba ha ne ba o ba nyina ne se wodi nkra ma me se me mfama sofo ni se men kan kire wo se aye dem ho ade ntia so bolo sunsun enne nam fi ha wo hunhuna ne nema bibiriba aye ntimi na ofi nyina nse wa ma obi aba se enyew na wokun so bolo oketire nkwawe ne makoma aponchani mate hu eno kwa de ensi nana anu ti basa no sama na yesa ma twentwen wotimi nkonkoda nti na dan bani na wogina wo fie kwan no nana sama ise bia de wontimi nya adwume mo bi be ya ma na won kodai eni etie sebi mpani se tire nka nkasa bonte so fo me fanko eni sama no ya no wa ye nia mo ho sem ma me kan de bi sem na me ndi goro wa ye nia mo ho sem pa sebi sunsum ko ba begina ho no opesen ko bo abante ne dam na wo kuni free wiase na wo hwa a wo nye bone bia nana me de na sem no so ba yi wo fie ho na besie eno nti na wo mo do mo ni hwe ne ha sen ko besesa te wansesa bia no no ne gigirigi na baba no so ti nkomoyi na kokka kire no mame nana hwan me ane me ko kan kire ababa we baba no ababa we nana wasi adua ya ohwiri ne to asi nachi me de hie nana panimfo kasa ntwetwe ma no ngo fom madabroma mpanisi ewo bi na awie bi ndie no kora me na me yefiewura ne so asem we die pai muka ejina mo a wo piafo no ena na adwen ye ne se wo ye nam kyen wo kraman okwa aka kire no fise na no me yensuo ebeto no na dwaye di kafo ka kire na mami se wo kun eye saman no wo se on hwene mpase na gudie bi hye ho on fa sa gudie no fa nkoma ne yonko bi a wo breman enei o mo frɛ ho Texas on fa nkoma no na se wan fa nkoma no no so anya kwan ene sa abantie no eni o mo so ne ma wo so o mo ya eni na wa bre na se e ba na sa so ntimi nkonkoda da bia obegina ho baby make sure say so bolo nyame na me ko no se da me no me ni mo adwen pa na me ni mo adwen enti na enti enwre ma men kan si na kan de oba kan si wo since so bolo we yen na o ma yen hwehwefo nti se no siasa na America ni wie na sa nhwehwe nso de enu ano no ale ma yo tie de America no osi no na akun so bolo na so bolo ba oba fie nyina ni se ebre bi so oba kai o de poi bag bi e ma akoto de mu e ma osi bibi wom ka se fokumu obi dia nti pa oba nyina ade na ehye de mu nti na so bolo ba fia ne sunsun ni na mfia ha wo ma obi abase obekunya sa akokunya dada nti so bolo nyo na akun no ti ade na ehye de mu no an wo se fakomu obi wo se pa ne ti UGC ase o mambo du afie ho wo se politin bibi wo wo se bibi wo mu ade ode ma me no so me fa nkosie no obeba ba afeje wan ka se me fa nkoma obi awe enti me nso me de kwa show me ref wo be fi
Say nya media zime be ma drink course. Enti wo se fa komo obi e wo UGC ho. Mambo do afie ho. Obi dia. Enti wo se me nka nkyerɛ so flash ma wo di nkra ma me se me nka nkyerɛ no wo se fa koma no. To wo so. Ye na no so wonye no. We nya kwankyerɛ din. Nana we de wadawuru. Na Texas ababa we wo Ghana. Texas so wa America. Me ka kuma se breman. Ayo. Aha wo ba yeso abatafo. Aha ye fra ha California. Ayo. Yo. Iti kwa me ye fra ho Texas breman no. Wo mo de aka kyerɛ no ni akiri. Wonye sa man ye na ne ho ntɔ no. Na wo sunya wasomdue. Na emom sase se obetwe ho afra baba ne ho. Ne ne nsensem ho. Bi na no se koka de koka na wi a twe wo ho fi se de brama. Amane so ma. E kwa da ho betumi akɔ. Yo nana mate. Se ne de de so me fie wura na ne de. Nana ne Pia me de sie pia. Me de sie wo ma. Yo nana. On tena se kakra na. Yo nana. Me mbisa on simple. Na ofi agege ba ye no. Woni obi hihye ho. Nana mba ye de. Ninya obi ana ya no mo frefre me. Ana ya say we ni free so for no on na eba. Yes. So for na mkofa ba. Dabi. Me hu so bolo. Me ni ani me hu so bolo. Okay. Me ba chawo. Me srawo me gina ho nyina ma ne me ho. Matias. Enti ade na wo ka no fakoma mbodu afi o UGs wo na fakoma no. Wo so obi wo papa bi wo ho. Fako ukọ agboni ukọ hwehwe na obo hu no. Fa na fakoma no. Antwentwe on na so. O tia se na me ka kire no. Oh, anya na kam nim says how I dream more hasa. Ah! What do you want happen? No, nim sam nya ya branch ekokoti na nam sa how de adwin more ha. Na ade na wo ka no wo ade kro. A wo ka jense ma ade mo ha. Na ono sofu no ye de hu se bibi hye me mpase a me nkam nkoma obi. Obekọ no obi kra na ye kana ma na oba beji ade kro. O de for na no me ni say ma me nkọ hye de wo politics because me nkasa me waka de ho nyina ache me so bebu sama maka akere wo. Enti busa na me nka akere wo ni ka nkọ hwe ansa. Ma wo se sofu no ginidi. Okay, I said you know. Wasi agudie ne wom. Eye gold ene wo sa akware ba bi. Gold no. Ene check me ba. O de togo ma me nkọ hye me say am pass gold no nge ka ye total. Wonu wa ye. Ka so wa ye. Ni de ye. Wonya ni monyamfo bi sami a wompe. Nana se ne. Ada na mempe. Me di so de me hodjo. O me hodjo me ye adwuma so yie pa, me adwuma ho te. Nana wa. Me ai. O na ka so obi anko se wa wo. Me kire se ni monyamfo bi ti sami. Me so me yiri wu ya che. Na akom dwuma yi ma na ba mo so mo mpeme fianse me. Na wo watimi aba akomfo so yi se obetimi atla ho. Nana ne. Me so de me de wo ware me awura wo de wuti ye wo. Na nwan ne mponche. Na wotwe bia me ku bi. Ye se be mu be de. Ah, amana ye fe. Ana ne o de me anwie we na me de ba ye. Ah, ye guso. Ye ni nyina. Ye ni nyina. O ka ni nyina agu. Ah, na maye. Ti bebe fia be hwe wate. Mesre kwa. Nana. Ho twa. Nana. Tuo na wanya bi so me manage. Ana tuo no kwa de ya na ye kwa. Ah, unhwe. Esisi ya de. Hey, agege ni ba. Hey, baby. She. Be kuya mu. Ya, disa ni paka sa mo sa. Javi. Fiura. Natizai. Fiura boko na so. Adum kro ya. Javi. Mahwehwe wo sa akra ne se we de me de abeto ha yi. Uko sofo no no. E di asem na sofo no e ka kire o. Ya so mo me de asem asi o. Uko sofo no de o kan sem bi be kire me. Emma ensem na o kan ya no na no odene. Me nye sofo no kra nka na menim se se de ekosu wotfie nyina ye sa nipa na wo yen so obodo ne sunsun ko ne kire mo pa mu kae na ba wo ba nyina se enye se won ye no ba ye bo ba me ba se obi edi ne bone nti wo be kuno na se be bisa ne tintin die tie nyina ne se osibe o de rover bi a hyedem ho a wo de ma cat ene tu ho na men kan kire cat se rover no onfa nkoma obi
oti yuji isi ho mambo du afi ho eno kra kan sim bebrebe ankase ei ti sa obe fie nyina eno no na zenko yekum dia na chese ye ne yekum ba na nyekum nyesa anko kun ye dada na chese sofo ne kan asem we kire o kan asem we kire me e ma me be ka kire cat eno nko a me ka kire on fa nko yo me so nim me so me ko obi kire me konfo bi ho na konfo no me ko ye na ye sofo na ne wo ho eno kure me start man na me ko sofo no o ka kire me so mu ye ntafo o sa ni me pani bi wo ho yo enti sa sofo no de mu ye ntafo yo ne na kom ni nkire mu because me duro ho jamfi na chese eye me nwanwa se na obi a wo ye sofo de ede na asa ba ye konfo na so dudu mo chinchina ko hu na ta no so no na ye konfo no ti me so me ko ho so ina jamfi ma mo ne ma ho ban ne ade na wonim me ko ye no se de wo ka no na no so ka the same thing sa se me so me mo ayi ababa wana mane ka ate amane se ade na hye ne mpana se no onkukuru koma ne yonko no wo UGC no na wo ka ba ko bia wo ho de wanka jamfi wo ni biro de de o me o ketem na maka no o eno kura fia se gate ya no be ka kire me jamfi se madam da ha pa me da me tum enso se me na egu abonten biro titi emfa se mo me kan se because asem ni si ye na ni fia na wo agege enti me ka se wo bina wo da ha na so wo ka bi sa na me wo agege me ba ye se me ba me da dem ni nyina se ne ne me ye koso wo machi madam so na me fie eje deli se blu eje deli ana samana no ba fie ha apart from nasa enye konfo na ka kire wo jamfi wo ni pa bone jamfi wo ye wudi ni pa me se konfo ya nka sa asemo ya nkire wa se nka binim se wo nam ha no monyo no wo ye door to door o de ho e wo fie ha wo deliver ne mama nkrofo wo mo dem edura enumle na an jamfi ababa wa na asem na me de menti de wo kana se konfo na sama wo kana se ababa wa no se wo we no wona ne da jamfi konfo ne kan sa ase no me se konfo no na eka woni ababa wa ne da me se nya asem bia ho a me mekire ma kire no kure ge ne de me oba se fiura na me ya branch ya me mfa oba bia ma to the son of cross amen me de besi wo anka me besi wo me wo kan nya na me kan kura kire David ne sa wo ko ye ya asama ba ye ko ye ba nyina e ka dwen ho kakra kire me woni se wonti because konfo ne se nyama wo ye nyina eye ne ya se wonno e di wo bia betena fidua yi mu na da wo bi nim ba na wo bosa na ye se nye na wo tumi be ye overtake say me fi ura sa ge no that no ana tata me a bi okura me mfa nshi no atwe ya shim Davi me nua be ma obofo ka se overtake ni salad no wan ka ni bibi say e fi ura me say no sa simu iba nyina no me sisi masakire wo me ye born again e fi ura me no wod makaje nso wod man biem kura me because ma prapra me se fire ho Davi e fi ura mande makama asema wie me say ma prapra me se na so oben e fi ura me ma me e de ajapade se ya ma mo hu ni se manyini wa ho Davi na fi ura so wonyini sei me nyini sa o ka pedi bi na me dan wo ho ya afa hoy na chesete tuo ni tiro se Davi na wa ko fa aba me frɛ techima begina nkonkon so se aka makoshim yo ene wo ba wo ba Davi eno de sofo no kra ye bibia ma me ama se sei no prapra me se fi me se ne kwanta ya pai ene me de eti se wabo cat amane de a maka kire no se so wa se no kire no e fi ura me ka se sa gyan de me ne gye o Davi wo bua wo me gusu ati wo no woni wo yin sai etu ye bonyini sinoma mama we kom sinoma ana la sisa ana na wala sisa kusianji wo be to bia be ka tani tanya me boa oya wati fire wo wo tani e wo bia ndu wo ni wo ase wo nse sanita na apina wo be tima ko fa
enti ma so ne ni tana twem na bo si mo si gwa dedem ma ye mo bia ma sapa mo nya mo anware minim se me me ani tama me mu minim se blame ni free me o sori ana wo ka ku me so ana wo ana fa ya wo ana fa ye se na fa ye se so wo eye no kura sa akra no ne na me si akra ne dia me na da na eye no kura sa akra no wonyem ana ne to my yanka me ba my yanka ne ka bi ya man ko bi o de sika to repanim e ko m ku no me ma beto ni me ku a wo ka che me ku se o m ko ku obi me ne ni ba kro so ko ku no eti me ka che se ka sa no ko fa so ne ge ofia wo so fa so pa de ge wa wu nya she na jine ko ni dwa ba ka che se me ma dress me no ko ni nam to na me ka se me to we nka sabi wujije uba baby kafo baby ompesu omami kokwa na osu sagro ni ti wa ni bi